First of all, deɛ di kan no, ma menkyerɛ mu sɛ NPP foɔ a wɔwɔ mmarahyɛbadwa fie no, yɛnka mmɔ mu nkaa sɛ yɛ support obiara. Ɛyɛ obiara, obiara adwen, obiara no assessment ɛna ɛbɛkyerɛ sɛ bia wodi wei wokɔ support wei a ne bɛboa anaasɛ mmoa. Nti ankorankora biara wɔ no ɔno a ne pɛ. Ɛna wobisa sɛ is it because sɛ meyɛ ɔsoafoɔ wɔ Nana Addo Dankwa Akufo Addo aban mu nti na me endorse Dr. Bell, maakɔ endorse Dr. Bawumia anaa? Ɛno nso nyɛ nokorɛ saa. So abɔ Peter Amewu din. Yeah, ɔno nso yɛ So ɔno nso yɛ ɔsoafoɔ na ɔyɛ energy minister. First koraa yɛhyɛ aseɛ na ɔwɔ na mewɔ he, yɛhyɛ aseɛ mbɔ na ɔwɔ he. I think he went to, was it Lands and Forestry? Ah, ɔkɔ Lands. Ɛna Na ɔbaa firi hɔ baa Energy. Ɛna waba Railway. Ɛna waba Railway. Nti ɔyɛ ɔsoafoɔ wɔ Akufo Addo aban yi mu. Nti Abena Osei Asare, ɔno nso so wɔyɛ deputy minister finance minister. Ɛwɔ finance ministry. Ebi a wo mu duro no nnuru wɔn mu deɛ no. Wo sɛ Wo mu duro no nyɛ wo deɛ no. Oh, ɛyi. Wo weight no yɛfrɛ no sɛ wokɔ Nkran a I'm a weight. Nkranfoɔ no one two bi MPs no nso wɔn ayi wɔn ti, ayi wɔn anim sɛ wɔn support Alan Kyerematen. Wate aseɛ? Aha, nti obiara nfa ɛhyɛ bi ma obiara, obiara nfa atabon bi anto obi so. So ɛnyɛ caucus no na take decision. Caucus n take decision. But ne mɛtumi aka no sɛ nnipa wɔ ha 38 a yɛfɔm majority caucus wɔ parliament no, mɛtumi aka no tɛsii ni sɛ ɛmu wɔ ha 22, 122. Sompa FM. 122 MPs 122 MPs have endorsed have come out openly to declare associate themselves with with Dr. Mahmood the flag bearership. Yes, saa na teɛ. Ɛnhyɛ bi anim ɛsɛ deɛ odwan pɛ na ɔde ne fufuo Ɔde ne kaka bɔ. ɛkɔbɔ.